Ghana adishimama onyunu adwo enamso ama takrabo akoko wapeno dabrewo akyerebe no esuo no adishimama anwumere no sia abo ya madihye ni munyina adwo ema mu akwa badeba amansan agiatumu kasafidie Ahenkan 3.3 FM ebutu omakoko Ghana a na eye apoema ntamu achem aboabo mame akua Francois Batampa Studios ena enne anwumere yi yesi enkonya na ensema wodwa ensem twerefo da Roma watena kwadwo apa Kasiebo de makwa tifi anafo apoani atoye watintim de gu enkata so semufo panya gyina tentene wasoni mukroje de dika na safata sa anwumere yi yade besomo ewo kawaje Kasiebo imo ena yede ensoso enam ensam no edoso pa na sade da ya ka no ensam ni bi wonu ma arishimama ete eye akoma enti eye se wotia na watimi ensoso anya eye entoboase na aboafo dodo na ana enne anwumere yi one mo so eso eye jen asene ya fasida ma omo wabra mo so aseme de kawaje Kasiebo ababe somwoyi Abusia yemfa nasia no Emma Jubilee Hospital ena anwumere na Daroma waso yasne sika afemo esa ensama hodo a esisi ne yemfa ni nyina da eso emeso mo anwumere yi eya ne wadi yechi abe fontentan kase ne so Facebook eye Ahenkan 93.3 FM udu wana wa like wa share amofofro so nye bia hwe afewi a wadwenkyere no na wapusu ade egu abresem ye bekenkan ni nyina da amawo afe YouTube live so ye demu ewo ho adwenkyere no betimi dia fa emai so 0594 841044 0594 841044 abresem sania wo tro no sa pepepe ane ebekenkan ade amawo afe ni anwumre ensam ye de bane di mo akoten ebi enese na ene anwum no wawura ase ho enti yepem so ne akoyanim na ayade se ne yado beko eye asendibia na wani tua se COVID-19 ba aban ede mra bi kotom la sebadwafie ma wonom gyetumu na no makwan ma nipa ntimi piepie sa nko ba bi o wonom pe sa mra yi eda so da ho ana ye yefri ho ye de mu nkyeremu enam Abusia asendibia krona Center for Democratic Development CCD Ghana wamu di atudwe chemu se Supreme Court ensembia wadi tudwane no kure womanije ho na ye free eye asendibia pani egwawrem wo eye amanyosem ensoso emu na eye ade se pempem no kasa die ani ni nyina ni adwe ni nyina kwakodi eye asenof abato mpesua so sense wonom by elections ni be koso ho na amanyakuo matwetwero ni anita kukudamfo bi wonom gusua wonom ekasa ho na wapeni pabisu di atudwa wochire musa wa man kronkron Ghana ye penkan kwa pompunto padia ebre ne so yenso sante antu abama mampeni abedieche Dr. Mahamadu Baumia na arewo adishimama wani tua sebese afimu yesimo bosumi enumuni anya bese bosumi miansani mu na eyaya maame ya papa num kwakorafo ma ya adwuma wo omumlanti bremu a no makwa omigiem omteku no msempo omde ma abansa abanfa ni dwumadie na abonta abanfo omade ma wono mo chia ma abansa megina mini bi wana no woden omase akọ asomres kasam tutu aso biem na mo koye de pie firi memu amane ekura yen abusia sanso ana kyerɛkyerɛfo wo musi wo mani abrepa bible sha wade sha wo mo one teacher one laptop we bi mu kratwa wo musika so laptop no wo monsanka ene wo mu kyerɛ musa wo mani abre no enya asem ketwa na apomdi sua pa baako eno ebutu eye atemodan pesua esuo eye odan community health nurse training school na omupanyimfo school ni panyimfo wonom esre adesrade pa chechereche ede na omu ehia eno ntuoma ni hantwi abusia ensam no ne adika na woso wutie ane abobɔ ni nyina so ade ama wono don hwere ne baako entam ye betesem ne ade mu kyerɛkyerɛ mu nyina da abesomo ena anwumre yi anwanu mienu yagye ye gwa yatena se ewo eno ekua Afrankoma Studios midin ene mame ekua Janewa mene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanmukan afe abusuafo je akunya na afe petakrafa yi wasum ensam no emu enkyiremu eni ansana no akrobeto kasane enko good engineering we have the corruption and good pharmaceutical
93.3 Achimabo, the best in the East. Ekwani mwada ho yani yakro no abusuafo yatia simka na se no se ya kawadwene enti no se brebe mo ebebie kwa na tum na so do adwenche no wo so wode aba na atimi enso aboaman konko Ghana no eye emini umienu asade se ehwe na yekekere ma nneoma enso etimi ekonanim ye free ensem no asade mo ekonka bupuni mantam ho na eye oman no asende bia kubatan no enso ebutuo eno eye Supreme Court na eyade se wonum ekọ eye asetena agyamukwadi eye anobaba ne adwentoato a enso de farm amra bia enei aban no ahye ne yetimi age atumu a ehwe bo man no eban de woso mu yemu sachara de woso mu hye no mu hye mu kena ne nyino mu kon ho enkunyasie na eyade se COVID-19 yade no ebaye no mampanyine eye na adweso obehye no abonipa enkwa ho eban ti agya woni na pamfo wonum amu apomde wonim de kunyasie acha so mutu agina na adwatuo ni mu nyina no na beto adwakira mu sia dabi se ya yade no na setre no se bi ekontentem no ewu be hia se wo se ya mankrofo bi ekadem ya tu nkrofo punu mu sadia be nkrofo mpie na nte basa no mfa yade no enkotwitwiri nkrofo enu nti aban ehye sesesa na tiade a na wo se yetintim amamra enu betimi enso aboa amanhye atimi adimu akotrene ente kobaso bi fomra no pani atwena so na atimi ayensen na wo enso de ama eye enkyirima enu nti aban enam ninim dia so etintim ensem de gunkrata so de kwadam na sebadwafie emamra sebadwafo so ehye agitum antom gitum ebe ya amamra no ewonma na nansei obedi adanse ase yade COVID-19 no yentene ho asem papa enti eno kra nam so bi ama wiase nyina kabom ekwom yapomde adwumade entotwe eso World Health Organization edibetu dwachem so sisi yade ne de yade ne tonkwanta na achese yaye ne baba ya ne sa ne hu enhyeda enya hu biem otese yade a yene wonom tete ya bi enti akoba ne sanema enam so Ghana man pay na nadan kwa kufado ebegina simpie ne apaso de tudwachere mu sai ene sa ne tiade a sa enhyehye ye ne man krofo empie na yese de tie entam ne ade sa enhyehye ne nyina no yade se tintonta ye ne tonkwanta no so ya pai watwam na otwa mu sa no na ehu akwakwo hia se enya amamra wotintim ya wode kwato eye emrase badwafie mu amugitu mu ana no ebo ho eban se eja obi ntimi ensusu enko edomu anase ntimi mu achenku ewo miamia ya ahodo no sa amamra na wose yahwe ne yeko pija ensu di free eye asende bia se de be betumi enso aboa na ansa na kra no aban esi gina ye wode sa amamra we ede ba ye no timamufo be se makoma anase Ghana adishimamba bi be se makoma nwotwede no amuso ne aban no anya adwen ento amu na tabiri asem no kura de kodan eye asende bia kubatan eye Supreme Court se ekwanhwe kura na sa amamra we yanyimfiri okwaye ntontwiri baabi na so so eye ade se eye asende bia no etratra asem no so saa asiyebeyi asiyenyi enti we yakoba se Ghana man pe na nadan kwa kufada kura de CP ne apaso akasa saa hihye no entimi nya adwuma biem no na ne akyese wo se ye ade hye no mo nsem omre kodan eye Supreme Court no na waso akoso asetra no hwe se obetimi ayemu sachire anampo so obetimi enso ayi afiri wo na wade wose ye woyo ekwa asem no so asetena asem no akoso asetra de piafiri mu ade ba ye ne se mpempem no ekazai sa eye anhyehyeye aban no eye ya na eno enso eye 2020 eye Imposition of Restoration Act no wachaze isam no kazai aban echemze ye yefiri wo ede ye yefiri ntianam so ama eye Supreme Court so echemze sa ama mrai wato atwede baabi eni nyina so enso ebiem na koba ni se no ena emranim ni ba ko no ena hwe mo mutabiri asem kopiem awo Supreme Court eye oru akwadwo apiagei atua ana ono de tudwa ekire mu se na niaje pa se enei daru atua wonum atweye no womo enso so momani nyina no sabi mpraduasa ama anya kwa na mom eso aba mfaso enei yayi sanhye no so ede afiri ho. The decision means that the law which was passed in the first place was illegal. It was unconstitutional. It shouldn't have been passed because there were sufficient provisions in the Constitution to direct how the emergency should have been organized. We also made reference to the Public Health Act, which also gives an idea of how emergency should be organized in case there's a public health emergency in the country. And so that is what the court decided for us. The President made the announcement last week. And that announcement alone also wasn't enough because the restrictions came
came by a law. And so the president just making a statement does not change the law. And so we are glad that the Supreme Court itself has pronounced that the law is illegal, is unconstitutional, and shouldn't have been enacted in the first place. Ghana Adesimama ene awuti ye opanyini waye law professor na chese ebana amamrema wa ben awedere akwadirimu oyemu otope wasanso eye human rights advocate eno eye orura kwadwo apiaje atua ana Adesimama motenene no Abusia ya tuansa nesuwa na yegusu jina Supreme Court wa Ghana Court bata penny wani yegusu ejina. Ninyina nisa afimpinu eni aduonumu ana bindi betu jwan wochem sa sabre aya Auditor General nuwanu waho yera ya Daniel Domlevo eni wakwana humi jiemu wankwa humina tise wasa metra ne juma suo ebra bindi man nene mu etwi ye pama jese yesi awoduo etimi ekoso ekwa wiase nene yesi ekwa montensuan enu kretredo ese yera Daniel ya Domlevo eni mampeni jini dibre efrinisem enam so mekuoku awoduo tamasem yikopie mu ewa court senke betimi ne be ya sabre na judge fontenase wamunda ne dane sem ne wamu faye entuye evise na wamu susu se ekwanya mampeni efaso na yera Daniel ya Domlevo ya jini dibre efrinisem no enfamra kwan so enfa kwan paso ntisa pade a womani abre wamu ntiase ensem na kwaba ne nda ana tese Supreme Court watena nsem ne so edefemu a wowie no wade betu dwa wo kire se no kure ekwan ya mampeni na nadodan kwa wofaso na enkane Auditor General yera Daniel ya Domlevo wajini dibre efrinisem no enfa kwan so enfamra kwan so ne ya mamra no emwebra kranti sadia mampeni wanya de na ensem yi ba ye fitinra na abesi nei abusua empenifo ani ntini ya kuku dam wamo kabie wamo wamatra wamadwen ade afa ensem yi hu na peni ba kwa wano so akasafa ho eye research analyst awada Center for Democratic Development CCD Ghana anwo yera Girlfriend Esiama na ninsam odi tudwa no chemsa no kura wanu sei watin sama wodro Supreme Court adi tudwa wamatani a de ba montensuan ane ni ajepa we kura de di pefe eso Ghana ya mamran eye atuma Ghana ya mamran enya dia ajejefo no wamo atutu nase enuti wasisa ajejefo atumi aba montensuo abeka sama peni sabre ni mu ehihye bi odigu aponso anamontuo bi a wotu ye no emfa emra kwan so wasine ni aje ho ye papa ne enye wano ko a empenifo aniti ne akuku dambo mani aje ho na yera Girlfriend Esiama etwas na wache se we na akoba ne sa nenye se bia yera Daniel ya Domlevo ko anwasem wasi we eye amamra ho nsam ne yeka waman Ghana ya mamra ne susu de no ane edibu waman no entisi etna se eye hwehan obi atutu amamra na se a na ne waman yi ane atutu na se waman yi kan kwa ane atutu na se akoba ne sa so a empumtra ye pe ne se waman no enya de ye sabetimi akade bia danti wamude wamani agepasa mampeni ana montuo bi a wotu ye ne nhihye bi a wotu ye afimpinu ane aduono wamu boy ya ene court atnat na odi ho atani nyina da aba monte so wasi we kura ebeboa ama ne dream katashe proye kun kankan ekoso ewo man mu yetimi etu ase we su beboa ama de hye bi a wamu oman mu wo mu chem sagidie wamu ni bi ewo man Ghana court ba time penny Supreme Court emu no sagidie ni nyina won besan so anya na afensu wo mehu ese Supreme Court ajaje for wamu wo no wamu ni mra etemra nti wose ne court so no wa man Ghana wogidi ye pasa wo bia ani age enhyehyeye ne atani a Supreme Court ajaje for the bamonten eso. We are glad about the position of the Supreme Court on this matter, and even through all the appeals that we made to the office of the president, we think it is unconstitutional, and we think it is very dangerous if we are to have the executive exercise administrative control over some of these independent constitutional bodies. It's not always about, or it hasn't been about Mr. Domelevo. Yes, we supported the work that he was doing, some of the moves that he made. We have never seen that in this country. So it was something that we really supported, and we thought he would be allowed to continue to protect the public purse. The point has been made that in the future, we shouldn't have the executive encroaching in the realms of the office
Auditor General, and we also expect him to be applied to some of the independent constitutional bodies. So on that basis, we think it is very substantive, and we will continue to keep watching the space. Ahenkan FM. Abusiani, Ayera Gilfred Esiama, one of research analyst, our data Center for Democratic Development. Annual. These are them level nyan ho. Oh, when yan whom so. Say I do bet me akodi auditor general bi. Nka satem na asem ne elbobo banana ka omo hwe ye na ye de we. Yes, we compensation bebe. Oso onye. Sa. Oso onye hwe free aban no. Nani na achi sa asem ni mu nokre. Adedi. Ti onye hwe. Hey. And so auditor general no ntimi ni bi. Omo bi adwuma abon kwa. Sabule ka wanyanka kan akra sevi. Omai mo ayeti din sei. Omo ma ye adwuma kro ma bre kra no. Hwetwe amochi o ma bo so. Asem we ba ye no hu. Ordinary Ghanaian poya ka sa asem we die. Udi entina ka twensan ka Supreme Court beba. Emra no ya hu se edude bia na emra no anka ni ya na contempt ya chiwo. Sentina makama no atumu no. Mpase bia. Wo mo na wo mo tene wo mo ya ase. Enyan ma wo. Ti o dia atamfu mo sire. Ya se boni sire pa pe powder ke. Ni tutu gude ho. Ti ni twankra ma ni mu nyina ahia dwubiri house ho. Ni twa wo nyina ahia. No mu say yes wadi nkunim. Asem. Na so we so mo de ho release beba. Contempt. Yen try sem. O me come ampanyu no se bia o de release beba. Abia no so beba be kire. Baba be pepa wiem. Ne nam so a emani tu sa na mo no beba be kire. Ene ye twen no. Cause o mo se dom level onya lawyer ni. Some dey asem ne ba ye ono de ne na adwen kire ba o mo se onya lawyer ni nti on kana no mpado. Nti si lawyers for na kasa. Na judge nso abua. Nti me ya kasa. Me judge ni akasa, me lawyer akasa. Tino. Ma yanko eye amanyesem ensusu emuna de ebubo wura mu wono no yama wani en waso ensoso entine hunu bi na sisi am no egasa de eye asinof no ajeso by election enti eno na sisi a ekoso adehima manyasem ketwa asinof ni nyina ne se eye opanyina omkoto abadema na fimpino ene eye aduo no Nimunyafo James Jati Kwesa no ayo opanyina wogire mu eprem na hyebedafie akunya no wa ndisi amanyekuo ni din mu ne yeto oba no wie ya agya bubɔ wie ya abato no susuaso no wie ye no aye ka so opanyina di nkunim ehwa pe ena eye Ghana ni ba de hye konkono kire mu sada dabi wono de ohye nka tempa hwe petekuro mu huni se owura James Jati Kwesa wafomra to tabiri no nu na asedi ni kopiem asedi bia asemi kɔ na eba ekɔ na eba agese hunsam de na ebebere na eyatemuafo tena asem ne so a ohwe asem ni mu a no chem se odabi Rajem Jachi Kwesan ontimi ntoa so ese woyemra hyebedwane mfama ase no ofofo biem sanse se abre ni mu okofa nkrata no na Ghana mamra no emma ne kwan se okofa nkrata epremra hyebedwafie akunyan sanse de akosibro ni friend se dual citizen no na chese oye bi ofri Canada se Africana eba ne sanso de amamra na ko atiawo eti akoba ni se ne de na chese eye akunya no ababetom pan te wose yehwe na yakoto aba wo mpesua no so biem na yeyi eye obi a obehwe na wakwakosi eye anamuo na system no kasai eye abato komisan de wontoto ne ho hihye nyina de aba ene nyakopo eye adom ahwebe June Bushme o me de to so aduonu nson wahu 27th yes ene no so ebe yantam so ampa ye bedwa na kunya no sansam aye bebre aye todwa MPP amanyeko no chemu se kunya no na ye omodea ana Rajem Jachi Kwesan entutua bi MPP fo na tutu ne yenti wo fa ho ana chese obedi akunya no na sisi akonya na sa ba biam ne de wonu mu chemu se o maka soro aka asase aka nchemu ne de wo bibi biara mu ese wonu be konkoden ahyese akunya no msa beje wonu ade na enkitawdie kwankyerefo panyine de ma eye New Patriotic Party MPP amanyeko no eye Owura Richard Anyaba ana odi tudwa echirem ese se wo hye ntoto ya MPP amanyeko de agu akwan so anti se wo de agu akwan so obi bia da di pefe
kyerɛ sɛ nkunimdie no ɛkɔ de ama wɔnom Nyankopɔn ɛyɛ adoma 27th June na wɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ deɛ kɔɔ so ɛwɔ kumawu by election a MPP amanyɔkɔ no nipa mu yi ne sɛ wɔnsi ɔma na mu di nkunim na saa bɛpɛɛpɛ ɛna ɔma yɛ ɔmo ntoto yɛ nnɛ ɛne ɔmo nyinaa twɛtwɛru ɛne tirima panyini mu nyinaa megyiri sɛ ɔmo nyinaa bɛkɔ ɔmo nyinaa bɛgye hwi ɛne trada akɔ piem ɛnso so ɛwɔ ɛyɛ asenɔfoɔ ɛne ne ntwa ne ntwa asɛm baabi biara ɔmbɛwura na afɛm ne ɛyɛ adehyɛ no mo wɔn no akasa ama ɔmo ato ɔmo nsɛm ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abato ne duru wɔn a ɔmo bɛkae na enipa wɔn susu sɛ wɔn ayi ne sɛ wɔn tu ɔmpere na sɛbɛdwa fie akunya no wɔapipi din mo no ɔmo ato aba ɛnso ɛde ama ɛyɛ wɔn mo wɔkyerɛ mo sɛ ɔmo de ɔmo nim sɛ NDC foɔ no sɛbisɛbi mpɛdua sɛ ɔbɔ ɔmo di pɛ na ɛne ɛkyɛ sɛ atoro agye wɔn ho wɔsi wɔn de onim sɛ wɔn bɛ akɔgu wɔn ɛde atoro ne nnaada asɛm adada ɛyɛ sɛbisɛbi mpɛdua sa ade hyɛ no ma wɔn ɛyɛ asɛm no afabato mpɛsua so na wɔsi ne nyinaa soso no ɛbɛyɛ obirekuo ɛnkosi aga MPP amanyɔkɔ no ɛgye ɛyɛ asɛm no akunya no. Came into being in 2012. The NDC won it. We took it from them in 2016. They won it in 2020. So it definitely is alternating back to the New Patriotic Party. So our chances are very, very bright. And incidentally, if you pay attention to the numbers, we have won with much more votes than the NDC has ever won. In their 2 victories, they've never crossed anywhere. I think the highest they've gotten is 55%. So clearly they have a ceiling. We have the potential to actually perform better in that constituency. So with the work that we have done, I think that come the 27th, which is the day that is here for this election, the New Patriotic Party will emerge victorious. Yeah, well, certainly the dynamics are different. It has nothing to do with his person. It was former President Mahama that we beat in 2016, and it was the same one we beat in 2020, and we're going to beat him in 2024. So really, who is coming doesn't really matter. Ahenkan FM. Nti do beba bia yenzuro wana beba wana beba yenzuro wana beba wana beba yenzuro James Jati Kwesa yenzuro we ya MPP fo wonu mo nyema omde ato am tetrema so wonu enso so omo namba bia wonu mo to omo kyerem se mfa hunu nipa beba omo de omo tete se James Jati Kwesa ne ne ya wa declare so wo ginam pompe wonu wakasam na se bedwa fi obekọ ndi obekọ agwoye ne eden eduano de woze wo ba eno MPP for say wo ba kura yenzuro wute kapreba na we eye director of communications edema New Patriotic Party MPP amanyokoro Richard Ahiaba ne nsam no wa mananso wa na odi BP so kyerem se empebe me no ekase de MPP amanyokoro ne bioma prom de to se obi biara waya amanyokoro ne ba de hye pa na ogidi ye se obetimi aboa ama MPP for nsa ka eya ase no fa bato mpesua so mra se bedwa fie kunya no wɔhwɛ no mefa ne nkrata wɔso mu bie mu no anipa mienu ane awura chaso poku ogiram gidigidigidi sanso na ba ko ka hu Frederick Chei wɔno so kɔfa ne de anipa mienu ane wɔnom kɔfa ye nti wɔnom hwɛ no no masinkonya no matoto ɔma no ahwɛ sɛ wɔnom mienu nyina wɔm sevata sɛ wɔnom so nya dibra na anaso mu gina mprem na sebedwa fie kunya sɛ kɔba ne sɛ mienu nyina wɔm sevata de a na ne wɔsɛ wɔn ma atuan ne asi anyi na wɔn wɔ ɛyɛ asen no fa bato mpesua so MPP amanyɔkɔ ni mu no wɔn kwan no kɔto santre kɔto aba na wɔn yi mu baako na wɔn de ne kɔ ɔko no etu ɔkyɛ sɛ saa yihyɛ no nso so wɔn de agu kwan so a ɛne ɛkyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa. We open nomination for all who are interested to contest for that seat to present themselves for our party delegates to choose which one will be fit to represent us. And that process by now has ended. My last check at the constituency suggests 2 people have picked the nomination for so far. So this means that from tomorrow the processes will start. We'll do the vetting in the course of the week, and the elections will be held Wednesday, the 7th of June, to select the parliamentary candidate for Asinov who will be on the MPP's ticket. Ahenkan FM. Adeshimama enkitaundie kwa ncherefo panyini edema New Patriotic Party osukrokoko amanyoko NPP Owura Richard Ahiaba nensem ensoso enono na sinofofo eyeme mobo kakra mehuni se amamra no so ne omo ani ni yi because be se enfie mienu mfie mienu ne fa hu omo nimra sebedwani because me fan say abre kura na Supreme Court nya declare ne kura no still na because no unya adwumu fan nya adwuma se wo kɔ se wo ba enti be se mfie mienu ne fani no ase no ofofo no mu nimra sebedwani o
eno so ya de ba kwa we se o se ke ya mamra kom so betimi de emra no wo de ho na beko wo de am obi sa wo yare wo de ho na beko is that wo de isi na eko ana wo de ho na eko isi de on de ne de an se aba na e beto no wa declare nti isi ahwa na ade na eko yasemu eju ase ana maka asem bi a yera ejaben kan wo senka betimi aka by elections no yintwam enti sane anka kumawu akonya itoye enim sa NPP ni na no oteso na ke ama o makonya no na ne wo mo asa de obi fofura ba besi na nan enti ka okuba ase not to say na anka NDC asin of de na bibia wo ho who says bibia wo mo ba se anka NDC ni na na ke ama mo so akonya so sane o mo so na mo makonya na o mayi foforo nipa nsusu ono ana ese ba enu ni asem eno ono so na asem he James Jachi Kwesan media mesre NDC fo no so mo nhwe papa na nsem ni ye omo nhwe papa no nsem ye because asem we free ase boboba modi oye bedi nkunim modi ne sana akunya no isi atoye o eti papa no hwe ne nsem no so yankan wie yo yankan wie media minim se NDC amanyoko no pese omuye bibidi hu papa ne mobo because wahwere ni oma but mu hu ni mobo no mu hu se mu hu ni mobo nwie ma kire won sa menya asotwe eno ni ade ayusi media me ma adwin mu nya ade koso no ena me dwene ho me bo mpa ye se papa ne se wosaso obegina biem a jo na mmomu no won hwese won nyina wie na afia kire nsem mi sa ma bobọ ma na be wie kire no because esa no fo no wo be ha wo mo wo be ha wo mo tie ndisi fo nimpa se sa nsem no emba aka na be ka na o maso betima ye simpo ma dwen o ntanta o munya papa ne ntanta mfo bi ufronko tiawa se de be ya asumdwe beba because papa no hu no mo nya se ye hu no mo ba wie ama na so nkoye hye da chi bi because ehunu bi pen adwima yentua esuo na enka ni tutunani ya no wogina mu ema NDC amayoko no wonfinfini mantemu Yera Bernard Alote Jacob sani papa yi efiti se enka ne mampeni Professor John Evans Fifi Atamos woto yesenkim ano wano so dani ne chichire NDC amayoko no wamasem bia wombeke bia ni wa wade yasem wamude tubenkun no de abetu nifa wamude tunifa no de akwa tubenkum adane ya na tse wonu wo edi samene NDC amayoko wo mani abre ni so ye pa na foforo Alote Jacob de ababetu dwakura de edutwem ne nsama wa kan wo kire se wonu wo hwepetete kremu ahwe sene o man Ghana wo manyi yesifa ebu ni yesikasam ani ade sene ekoso a wasisi epema pani obetimi aboa wo manyi kanko wo pema pani obetimi di wo man Ghana ejina fa pempapa so wadi wo man Ghana beko bosha asase so a wase ye mampani abedi eche Dr. Mahamadu Baumia evise penini ye wono edima wo man Ghana Nina nyinsan ne bosome pole nkro ye wone pe ananyankopon hye ne so se wei ene medoba ameyi no 2024 afimpinu ane adonu nan wo bedi eye wo man Ghana nim atoto niema ma man ni susu ehun kanko enti wasesa ne sade na Ghana fo ye nim ni titru ane etu ahene ne esi ayira wo mo NPP amayoko nim edani duru wo bubu obosome ne da toso nan na wo mo san mampani abedi ekire Dr. Mahamadu Baumia ho a asede wo ma san kokromotie ho kwa bopo ne saso enya de ebeye yie de bia danti wasre wo mo pan se bre ni dura wo mo kwana kokromotie wo mo de kwa kotro aba na wo mo hwa sama pani abedi eche Dr. Baumia wano a ana wo mo tu aba amano se ne bia empumtu a wodo a wahase no wo betimi atoso na ne nkasem ne wo kire mu se ye hwa Dr. Mahamadu Baumia wano kra wo ye mampani abedi echire enti ne akoso wo man mu wo man Ghana mamuo no wo husu ehunu wo hu experience kakra enti se yasanso atoa no so a ene ebetimi aboa ye pa mo man atimi atumpo enu ti wase ensa dansa yem kotodwa gufom wasra NPP amayoko ni mu etu ahene ni esi ahene esa bra ni so a wo mo hwe esa Dr. Mahamadu Baumia wono ombeyi no na wabetu franka ama NPP amayoko no enu echisi so Ghana fo so ebra ni so ni yakwa akwoto aba na ye hwe esa ebetu abande ama Dr. Mahamadu Baumia na waba be ye ensa kira nsakra ya
ahodo a yehia ewo man mu no watumi di ni nyina egu apon so kakra mako na wa man so ehun kanko na wato ne nsam so na wo kire mu se ewo no watena sidi no hwe Dr. Baumia ne ye ne kasa ne nantie bi ene ne hihye bi a wadi gu apon so a eya ne wode ne tutu David a wo tro konkron ho ebra nyakopon so ma Samuel se wonkwa sra ne ngo no wasisa pepe na Dr. Muhammadu Baumia so ne de ne tie ya hyeda asra ne ngo a wo beboa ama o man susu atimi atumpon wo beboa wo man sikasem wo beboa wo man yamamuo ene digitalization ne ho sensem nyina ne ebetumpon na wo man Ghana susu yesu yetimi ehun kanko na one trust na wo chese ni nsem ya wo ka nyina no se wo bi nim na wo ye na adwen se wo besode etia Dr. Muhammadu Baumia wo ba besode etia na keka nsem bi a enye no kure afa ne ho a wasisa woni akono wo ka che ne se ya wanwe hu mienu ebise anhwe ya na animguasie bi aba beto no wo kwan ho ebise wono Dr. Baumia no yasra ne ngo twedi ampo wa hye ne so ti wonim na do sakoka na akoya se ne wode wo saka Nyankopon aniwa ne koba ne saso a asotwea ebeba osiye papa panti wa besre ss breaking the 8 no MPP amayokon wo mani abre ho na eye wo mani bre sempese ebemu a wasema pani abedi eche Dr. Muhammadu Baumia wono no betimi aboa masa anisuade hunu no enso etimi aba emu. Dr. Mahmoud Baumia has picked a form to contest for the flag bearership of the MPP. I don't belong to MPP, but he has my sympathy. On President Nana Akufo-Addo, we miss sympathy because of what they have done for this country. In spite of all the difficulties that Ghana is going through, I can say there, for the first time in the history of Ghana, a visible working vice president. On social media, all can there digitalize school feeding. Now, even rough. We are all calling for the eradication of corruption in this country. And I say these are the best brains. Opotuma stop on Kofo, the Obi Ohama, school feeding on Facebook, no, I taking down this banko. Some people laugh at it. No, Baumia has been born for Ghana. The brains of Baumia is to change Ghana. Ahenkan FM. Enti anu no wo chire mu no Baumia has been born for Ghana na to say ma pani abedi chire ya sheda wo ne pa de ma wo man konkron Ghana nti enim ne assign hu say kimye ane ne abetu ye wo kwa mu de anya asem kituo ye de ensaten abehye yenum ye dodom ni akaso de asiasisu a anya de amoja beba moja no kra eba so a untimi entafre abusia ni eye enka ni tutunani ya no ogina mu ema NDC amayoko no ewo enfinfini mantem no emu ye Bernard Alote Jacobs. Adisimama yawuna mayen wawu Yesu amayen oh do you no me am Pentecost for you we go meza hey ya waje nkona mayen ti yawo Baumia mayen Yesu ni muye oh okay ebe so ni muye Alote Jacobs so ni muye ye de nyame ase na o ya wo ma wen me Ahenkan ya wo ma Ahenkan oh ese me ditie what bunny is so oh I see the nyamiase yani ebusuafo wo so bisa ho ya wo ma wan ozi wa yedi na se ho no abusuafo ma yankoyanim ewo eye ensafoforo enso emuna ye bowram ewo skasam entotoye ene afesoso no eye dwadie mu nsam kakra na yensha siamfamfiri eye aswom na hweska samto toye eso eye Ministry of eye Finance na eye ade se asweye ene na same one mo pa dia na de na de owura kinoforiata ena bede kire owura John eye kuma ena afeso so no eye mame abna asare osei omunya asumdue kura sanse eye ya papa no mkokrafo ene ya nananom soso merewafo ne nkokrafo yi wonemo omusori bia ne sabi kafracho mimu omanimtia ebi mu kura ntimi nante ebi mu omuti wiche yi mu ne epia wonemo ebi kutapoma oh nanso omayan kakran kunche omukwa no makogia kunya ewo ahwaya omna hweska sam totoya eso obiso omse mo ha ne sen omsie ya bibi
ye mrantre ne ye maba wurabrem ye adwumaden ye sombo sam yanim fifire na ye nimpa se bread ye akire no ye de mmofra beba atiaso asase so mmofra ne ba wo mo so bewo am ye nya nananom ye mu bi kura so wona na kanso anom a chese o mu nyina haw no ebi dida ye nso a wase ye hwe ne ye boa won mo se de be o mo so daachi ebesi eye pidi ama won mo na enu nti ye hwe se die sika nkakra ye nya no ye nini nyina we yanum da bi ye fa nya keka bensam ye fa entoto ntade asoso ne akase da bi enti ye sie bi ene edi bi ma aban sa aban je fa se wunyumam esuba mfaso a na wayi ade amayen na aja yeso yatim de atoto ye nioma we ayabone ene yeso o da bi wedi asem de obi enu o kirifo asem pakodo asem de pa na omsimo mobua ni yesa ya asem de na sisi ade abetom ni se ye sika de ma aban no aban fa ya de maya aye chinchina atwan na me ko twa sebi kafra cho me be ma ne manya ntwa me pieto se ano so eka ho enka ho ento mu chem se aban hwe no ho mmobo no mu kupon no aban chema wo no mo na no ma twe ho darura atwe omutimi kwotena ho besa na wotwe na chese da bia no pomu dama kwotena ho no ma ye oya kire kakra no ma kwotena ma koye oya kire kakra enti nya mmobo aban oho na wama ka ban fi wo mo na ma no mo kwa na abade ne nsafo matiko da fada fam kakra munko metua na ho twipe na ho twimi enu pe metua meye makasi metua me ka me yo na cheso mate ase no makwa akwotena fie so mu nyina nim se Ghana ne nyina ne yetekere omso nim se de no mase bi eko omotena se ya bo safi abaya twira ni kura o se de me dwene mo ho na no masa awoso no masa akwotena ho enti omasa afi ase na watwi mu acha so masa so kwotena kura traso aso e obiem na we omukoye no ana eye opanye otwa won ma no mekere eye Pensioners Bondholders Forum no eye opanyini doctor eye adu anane antwi wadi tu dwa kire mu se ade a eye aban ene onom eye no sabi mpraduasa omodwene ho agonom ente ase na se kanipa kura nya aban emobo a na nya sabi nkokorafo ne merwafo womo ahe na sabi omoji adie na susu aban atwe wo musa no wo se ha wo mbebere na wo de enya hwe wo mu gusuwa ne aban no ekasa gusuwa ne aban no ekasa wo se Nyankopon ye adoma da wo kyena wonom beko aban twintwa manam defedefo mu biem senka omunyaye no mkotena fi obetua magwo mo na susu wo mu kyera mu se ori enya hwe se sa na aban ka wo kyera de ombesa akobiem because na wachi no mu yisi wo se wo de beko enti na wotwene nso pa de a ane omunya akọ ombeko nyambo wa kyana no mko nyambo wa kyana na ombeja awoko atwenya kosi eye June 7th eno so manti aban ka come on omsa ba so omguku no omonkaka no masa akwakotena so yonom enso ebiem owura doctor entry anane ene ye bonkomo no na nsam no mu enchechire mu eni. So why we meet here today, we are meeting tomorrow. Monday, we won't come. Tuesday, we won't come. Wednesday, we won't come. To give you the opportunity to start paying me. If by Wednesday, we have seen that you have started paying, we won't come on the Thursday. But if by Wednesday evening, we haven't seen any alert system working, then Thursday, we are coming here. So today, we'll be here. Tomorrow, we'll be here because we haven't seen anything. We will give you Monday, Tuesday, Wednesday to initiate the payment. Once we see that the payment have started flowing in, we will not come here on the Thursday. Because we want, until we see something, that is it. That's the decision we have taken, that until we see payment, nothing will move us from here. That one, because we have done it. We have moved from here based on these promises and it's not coming. But so now we give you that time. Ahenkan FM. Oh, Abba. Boni ben kwa. Na owura adu entry anane wano eye convener edema Pensioners Bondholders Forum foi ana cheso no omkoi no ya atomade hio de no okaso ofire ye mpatam ya baabi obokro ni dinam se mewura fi ana cheso na ni abresa no oya atomade hie pa na ni den atoma so de su ni de bedia ni atoma kafra kumensa oya achimde hie oya achimde hie so anim chimfo de ye show mu se wo ye no betwe ate on hwe ya ye mfiu eti eno na owie ya okasa wie ya pe ena oswafo abede kire on na hweska sem totoye eso ni wanyamfo abena osai asare
nanim hancho onie oba ye no kire mu se oh me kura me rema ho me ria ho me mmobo pa because sebi bread asame so ko me fie a me wo sebi o me nananom se ya no wo me fie na sebi yo mo dia atete ni atepo isa no mi aka se ha me san so kura so yo batan ete ha mi bebre na so adena yesa hunimunyi no otuantwe ayatare enu ntie o sanye sanka ba hwem da enti wedi wokoto sre wonmo se wo sre wonmo a wonmo nkofie na wonmo koemu omu mabiem aban no ebeye na sede wo se wo ye npepe sense woni eye Bank of Ghana skakura batan no wono nugusu a cheso mu di nkomo ehwe se ne nsa betimanya akasika na waje mu di ama wonum to ono de wo sra wonum se ko mu kofie yi no mu mabiem sanso mapom di nsem kora so ehu ehia pa. I sincerely understand and appreciate where you are coming from. This has never happened where coupons are ready for payments or are due for payment and government has refused to pay. But currently, we all know the circumstance in which we find ourselves. And I'll plead with you, let's sit and clear the five and then we'll see the way forward. So respectfully, let's meet tomorrow, discuss this and look at the long-term payment for the principal. So I would plead that tomorrow you don't come whilst we meet with you and see how best we can look at things. My father here is shaking his head. But as I speak to you, yesterday we collected or we were given the coupons that were outstanding that we needed to pay, and then we are in talks with Bank of Ghana. And so I would ask that let's give ourselves tomorrow to have that meeting that you said you wrote to us, but we failed to respond. Let's give ourselves that opportunity to have that meeting, and then I believe that from Monday you would see some payments being reflected. Ahenkan FM. Abusiafo de otini ni wono ayo soafo abede chiro risk asem to tuane ni dwumadie eso deputy finance minister onimonyamfo abena osei asare ana wosre se wedi omu hu onom mobo oso omu nko omu kwa mu mabiem na obetu ama wo mu arewo se wo maame sebi mpraduasa o maami ana wo nana bi abrewa bi ka ho o papa akokura bi ana wo nana akokura bi ka ho a obo se mu orem obi a wachi obi kura chi ne yam kom se wa hu no de ye adwuma ontumi ne da chinti ne na busua da chinti na beduru sa abre ya we kan wan mprensa so sese no makọ no ebi anso mkọ na wotwe betra won na wotwe santi etimu pie afrimo office na monim tom anim a yere mbese mi hu se na ya wo mu omote yawo no we menya ko mo koma mpanyina kasa ho mo ko dubiri house ho mo ko ho zunya mpanyina ko be pie na motena bogba no mpanyi be pie bia na motena bogba no anu dia wono obeti bi mo ko mpanyini ho because baby amakọ na makọ hwa no akọ ni yemfiwa 3 times ni nya akọ na wotwe ni nyina yemfiw ati we mukọ mampanyi na nkasa ho mukọ tra na bobọ ano ene se mukọ na de obedi mu ni nyina acha adi na ebiansi abibima ne baako se omu nyina ancho mo ankogu mampanyi na tena ye si ye ne ba kakra wo no se pan no abrodo ye nyina ebubu kakra de nyina ye di asọrọ kọ because obi ne ba waja school baako bi omukọ ye cross nana no mienu kranketenkete see we are coming to collect our money from who nanado what hwana reho Abusia yemfa na siama ya na boafo Jubilee Hospital sawa pomuden ehuhia ni ye papa enu nti ana ono so abama wonti na watwe ni munyina bebe obekọ bia na doctor for wa ma bobe wa mo twa woni e for pomuden bia ne bra ne beka kire wo mo na wa mo so hwe eso anu ye betu ase ane ye tu ase ama wo enti Jubilee Hospital ewo outpatient service every bia obekọ bia doctor for te woni ha obi anu akoka kire wo enye no nko a wo mo ewo inpatient service fi so bi wo se me de mpese mi ko hu doctor ni wo kukwom me kwaka ma asem kire no me mpese metena bonten so
wo bi hwa ma no se ne yakosoro eba fom na wehu asem kro ameka aha entimi kwa akohu no wakukuam no nyina akonya ne ewo ho na wakoka wo nsem nyina awie no ebia wo hawa a wode koye ne wo se lab ye de wo collaboratory ye kotwe moja ne ye ehwehwehwehwe mu ehu adekode pot ya ha nipadua ne enu nti ye laboratory ewo ho asa dwumedie ni nyina ye di wo bi so wo a wo se me de mpese me hu mu moja kuo okwa ye betwe moja ne a kire wo moja kuo na ye ne se wi a ye hu ya de ko ewo nipadua ni mu ya hwe wawie na ewo se yetimi ma wo enuro ne nya fe ne ye ba betro ese kokokto wa abonten ye wo pharmacy ewo Jubilee Hospital wa enuro aboho be ntino duro bia wo hia bia no benya bi ewo ho antenatal care any postnatal care ewo ho maye ma minima penfo efiti da be fa afuro na kosisa wo be wo adoctorfo any midwives awamo wo be kura wa wo awie no akoda na didie mu ninyi mu wo maame na nkasa so wadidie mu nyina no postnatal care no so wo a wo ebe kyerɛkyerɛ wo theater ewo Jubilee Hospital to operations awodo ni nyina no wo eye bie ye wo ultrasound any ECG scan nti ultrasound no fa afuro no na te wasase wutwa wo scan o hwese akoda no wadaye wonaye wamye ntafo oba anase bema no kra boa wo koto ne ho niema wanko akoye mfomso ECG scan so ewo ho ema wonu mu apostrate yade ha wo mo afa counseling unit nso wo bi se yade ne bi wo wa ne de no enya duro ne de no enya panie ne de no eye kasakire ebo no na ya enidi biem ebo no nwatwe a enu munsu a ehye fridge ni nyina ne ebe kasa chaw se ne be apomuden no ebe gina ne nan eso eye clinic so Jubilee Hospital ti weni na ekeka wa watiti ama na ye ko no obetimi ka se me kura de me kope punsuo obi se me so me pe obatan no funsuo nam de agumani so fakọ Jubilee Hospital na doctor fo a wo ani hu nimdie no wo mo ehwe ma we ko ba ne se ahwehwani wani ebe ma obi a ne ya hwe ama obi abo wani ne so eho bai diabetes and hypertension clinic enso wo efiada no pa bia ye nkyerɛkyerɛ ma won mu a esichie yade ha wo mo ene won mu a face mojamroso enso ha wo mo kantin wo Jubilee Hospital ntino enwane ahuduro ni nyina obenya bie edi wo ho ewo soso ya yaresabia ntini e wo munuane ne ehu ti papa entu kwakura doctor so kodidi bra na me wa opane a enya afe na obepia bonten asoye wona obenya anuane ahuduro ni nyina bi edie na woso akwaje ware ayehwe insurance card ahuduro nyina Jubilee Hospital je edi ye adwuma tu die no ye National Health Insurance osofa bra private health insurance so wo be give se apomuden mapa ana ene ne fapeme no so ana hu hia ne ye pa endi Jubilee Hospital ewa achimoda kwantempo no so aboabo Amantra Bridge ne so ana wonum ewo from my so 0244 575799 0244 575799 and I say 0241 784 0241 784 now near doctor for so entry and come afe abusuya yetua ensem no eso Ahenkan FM etem ya to ansam no aswa na ye remu ewo ehumesua ne adesua sesemu na akyerɛkyerɛfo bie wo mani abri ye pa wo mu kyerɛmu se aban ni sabie wo no mu di kotoma menhwoto agrobia no susu de wo mo mpene so wo mo ntena senye hwe hai masa agro no enkoso enu nti wo mo ani abri ye pa wo mo bo aban ne nka ye se bo hye bia wo hye wo mo no wo ni so ye ebia na sabie aban ni refi eni ama ne doso enena we twe no na we so ne sa we so ni ti akwantempo ayaresabia edoso nti ebia na aban ni refi se bibisa akoso nti wo mo hwe na wo matimi enso akaka no na ni nyina ne sabia semfihia miensa ntem nie ana baya oti abangwam de hyehyɛ bi gu aponso a wo kyerɛmu sɛ akyerɛkyerɛfo a wo man mu sɛ na ebe a wo ho ebe heha wo muti laptop yi wo betikyekye bia ma wo mo one teacher one laptop a wo de ban po na wo kyerɛm sɛ laptop ne sɛ ne akwakoye no ɛho kan wo bekyɛmu mienu wo kyerɛkyerɛ ni no wo befafa na wo no so aban no afafa na te sɛ utua wie kabo mu na laptop won saka na sa one teacher one laptop hyehyɛ yi anani akyerɛkyerɛfo bi kyerɛmu sɛ anwen ne se na esansa anwen ne se nti wo mo so akɔ mo abom atikuo a wo mo kyerɛmu sɛ wo mo kɔ a wo mo te no ne wo mpɛ sɛ wo mo ka kyerɛ aban nyina ne sɛ sa one teacher one laptop hyehyɛ yan akyɛ
ache ye pa wamu gusu wa atwenye mu enti wamu stress ne wo ba be shebo no ahwe se ne manim ya wo bedi ne botre so na laptops a wode ebre wamu no wamu nsan so etimi aka wamu de ekwayi to wamu nsam so no wamu kire mu se chechefo ni bi wa akra wamu laptop yi wamu kokotua hu sika o efa na aban de ma wamu no wamu kokotua ye ensu besi ne anya de wamu nsan so etimi aka sa laptop no wamu susu wamu kokoji wamu de ne kra susu a ehun nsam bebre na eyo cheche ni ya wada eye ekwayi no ese secretary eye ra efa kwaku tabiri wanu na gina ye adisa nsam nyina susu etimi tudwa wo chem se ehadwe ensa hihye ba ye wamu de wamu tie na supem wamani agye ho ese ka weni kura betimi aboa adisua onsensem ebetu mpo na afa ne tuma pefra enti bra ban de sansemi betu dwan wamu nyina abo se agye na wa tu ehihye ya wodu aban de tu wunyina na wamu hweye ese ka ombedi sa hihye no ho so besine wamu mu bebre wo ha wamu laptop wamu nsanka ye na wamu chemsa se ya kan ne maaku mienu miensa a kyerɛkyerɛfo abesine sa hihye ya aban hihye no wamu nsanka wamu laptop no wamu ye empem oha 100,000 ana wamu su ATM fra ban se laptop no wamu sanka wamu de ehun su hihye de wamu di su ye pantu wamu sra ban se ni menim ya wonhwe na wonfa wo se enye oyo Sikana mobet no 1,879 for the laptop. Now about 70%, 90% so 30%. You can yempe moti by force necessary at the moti dia. Mobile laptop no embe. 2 years down the line, be see and there. Yet there are 100,000 teachers. Esen come laptop. Now so modi nam so much laptop no begin sa kan be. Let's say there be say transi IFH one you dey konka. Esan say ya toilettes. E dia call the various teacher unions. Sabe, we nse bi en kan chere. Enuti ene bi be doing. Endi abusia wei aya secretary awada one teacher one laptop association ekuo na no yewra efakwa ekuna wabia wa to aso no an wochem sa laptop no hyehyeye no wamu dwen wamu ntiase ebisa ban yi ba ye wo beka ne dede gu wo masum an wamu susu tie na asopemu empo hyehyeye ni bi wo kura na wamu mprenso enso ni nyina mu aban ni gina yese kwa bia so no wade abankwa de wo beye enti wamu ni hweka anene wamu epreso na enu achikura wase laptop ya wamba cheche ye no atrechera fo wamu nsaka wamu edie no wase laptop no besa emu wo ha enchichemu edi okunu enkunu 99% ni nyina ne sabre achase esese wobi wo kura da ya de ne de ma na wodi kokoduru fie kura wonso ye na nso adi ba besi ne na ekoba ne sade na sene aban yi dada womo enada isem so de wamu ya atrechera fo wam so wama tira wo enya de wamani achi hunti wamu ka tira ban ese laptop ne wo hyehyeye nte wanhwe amfa enwu aponso na wo kyerɛkyerɛ ni bia ne nsanka ne de ne nsa anka na ni manim ya de a wamu se emra wo hɔ wamu de afa soro na anya yie wamu de afa fam so na anya yie de a wamu de benam emra kwan so na laptop wamu nsanka wamu laptop so de a sika wamu tua ye no wamu oje wamade laptop no I say ya kwambi bi for some be diska but enya adwin papa e dey say some laptop teachers na even laptop no dey ya yesterday ya some be out almost 99% just almost some laptop ni say mo fanya hwimi within 2 years laptop na say we hwan ye software bi aguso a emba e say na ko yen say wo yen ye just say mo dey back to office with a high cost just at you enya papa bieli enya de papa bia eja the bill do no the ekoye legal matters a yen pe laptop because emba for me the emba it say ya can no from ba within a month and you very legal issue you acquire your laptop they hear refund with interest if you win there as a more opportunity what the more from bra and you can much easy come for your day but a tree to buy dia the court the do quarter your laptop the physical because oman boy money and you will yen we swa within time most of the laptop number no amba and you breach the whole process no the laptop biom akotobi the here is with interest Abusianti weye atrechefo bia wo mani abre pa sa laptop wo mo pe wo ma de one teacher one laptop wo mu tuom baby ana ban di san hyehyeye ebaye ehun hyehyeye sika wodwo wo so mu tue nyina wo matua afa laptop ne beba watch na beba na de che beba mfishia ne poli miensa ntem ne nya de a wo mu sanso aka wo laptop ti wo mani abre ye pa na wo mu secretary ana wo gina ye de san semi etu dwa yera efa kwaku tabri and over tabrin so ampa ya de mama ma yafo adwen kyerɛ nto akasiebo no so emfa enso emma ne mom kana chan sɛ ka wadwen ti wadwen kyerɛ na odi aba no na ye de enso so emma wei na
Facebook and a medri and yamanfo dia ba pa enya asem keto ade maya ya tie sim ya ne akonka na tu nana akua mo aboaten da soro ana wo kire mu se abe kuma central no butuo na se yanim dada se Dr. Bawumia wo ba ne aso yanim se wo ba so akofa ne forms to yanim why enya wo kra na abeka yanim dada ana wo kire mu se yanim guase sempa na asie no unim se ankanem na chebe dwane de mari shomo abe kuma central unimanyafo Ebeneza ni nate yesi MPP polling station agent bi wamia jeli no esansi wakodi dina tem wo social media so WhatsApp bi what is our issue no nyanti ye anya Abekuma Central one man kanem na chebe dwane wamia jeli MPP ni no ye polling station agent sanse social media so WhatsApp WhatsApp no kodi dina tem o ena no wamia timi ache na ye jeli no ti mo amoti social media so na mo so la mu twa da pa twa yampia to yampia no so mu a eye pa eye mbitimi do bi si social media say wo se me horo no posa no wega so nya ntipan eye ebe ya disua de ne mom na na akua mo abo ateche se ntwaye wo se nkodi che no we na aye dey na keke kaswa ana ono so chemu se eye abrantie keke nie wo Kenke House America Town ho na mo anu butuo a wo de abai na o chem se andi samanyoko ni pa de si abeji Ghana pa free bi pinsam ne de amandisi o si enu kura de maye moye musuo se besi da san se enyenyenyenyenyenye yate ono ne de no nana mensa weba ena ono so de de abai ena ono so kire mu se mema mo moni adwuma mabo adwuma pa mo ye number 1 yate ya da se ankuma foster mete wonka che okohinie yamwa kwa ba na ochem so ofuase ayerebi achemansa district ni ma no ndo butuo no ndo se de da ogusu a wo kan se kuaye na babu amaga na akọ nanim kuaye oka obi amfi no ogusu asa bohobiem so so otomfo oba bi obo pam no na je se onya ne pa ti o kire mi se kuaye de ni kwase atoto na se yate ya da se no achi komensa plateau de ne de atum wasi asen of abato mpesu aso de by election no wasi MPP afada da woma fanda da kurache ana mudi afena mugusu amomo atiasi mo ye campaign mo ni abrem ho watia onmanyamfo ni noi wasi nkame MP ewo eye kolikote abato mpesu aso yate komesa plateau de nso enono Francis kaso no de dia bayo eno so chem se MPP own asen of seat no mamu hamo ya de koda da MPP de ko yate wache onmanyamfo ma evisa wakumsin enso ewa ha wone na ban ewura onmanyamfo Anita love amisa yate yache ono so ama azema ni o asantemantamu kronom eno de abai ono ochem se he waka kire eye PURC for se wone munyai sa tarifa nyamode ni nsuo ebo no mguso mutututum sa no ado mu sa Ghana fo ho kire wono mana ye ho kire ese na musa so tutu no ma musa won de oso odwene wa wanti ase yate amisco spelele de ne de aba ono so kire mu se Dr. Bawumia betwa so yate o se asin of by election de obi atu na adwumu na MPP de ko wo hene owo ahene akue kafra owo ahene akwasi achampon kwache ana ode ne de atu mu ana ono so ekire mu se NPP amanyoko no mabọ mu moten pa aboa ma oman no konanim ti Dr. Free Akoto ye ma no kwan no so entwa so yate se John boboso wan fa de na mantamu yeso ye kọ enti wo de yate on so de ne de na tum sisi a yada si bebre yankwa akua ana bibi o yakwa no yankọ endi abusia ne yedi sie ya sore so na dwumadi a wodu akanyina so yede atoa wo esuo kwame asante na twa ye atumo Facebook live YouTube live nyasam ketwa enanwumre enwanu mienu yeji ye gwa yede sen mu kirikirimo ebesom wo medin ene mame ekwia janewa mene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan Kasiebo 6Pm yesi achia mu